appointments ni bia sa be ba na o hwemu a kyerese utimu say me my cassette this time John Mahama has no reason to fail. Because enkofo ayi omu nyina se mehwe list ni mu ana na utimu say omu nyina no so obi anya na adwuma na say yebo apayo anya abro ne bayi ana so onu anim die ntia wantumi anya na adwuma yi because nim die wise obi be ka ne sa ebe nim die mu a sa nkofu nim de na enra me wo ha me hu list no na me say wow na chese baby a ekokọ no ano eden na interestingly so wo hwe ministers a wayi omu nyina no a so far nominations a waye na 25 no man so ne wom man 7 okay sure and a member ye 18 nti kire se wa mamma no so awuram bebre especially with the nomination no wo mu se on se member no bebre no ano in terms of omo dooso ewu mu de nti definitely wo behu sa but wo hwe proportionally man no ekomu be half of the number nti eye a chese me hu nse obetumi abo adwuma pa